empaibo kese a ekura oje fa ahudie kwa ahosan ene nsenkyerene oni awurade mebompu ni mpu na awurade bejo asem tire da so ne say God of miracle ensenkyerene yankopon befa ni tifo Bishop Abel Sakikwapon sida so ayanwade ne nsenkyerene pi ewo October empaibo yase fa wo haw no amane wo dadre ne wo kwada na nyina bra na ensenkyerene yankopon paibo kese ye chiri no ubeti adanse be shia adumtufo yi dojo ahin Joshua Bano ene sida adumtufo nyina onyankopon difo osopopon Bishop Albert Sakikwapon awurade besa de na ye madwuma sede ode na ye adwuma efri tete no beka ye ho ai ewo atomako fodua Sida Worship Center Mount Sinai Hospital achire hwa God of Possibility Prayer Festival October the 8th ensenchani beto disensuo na nwade pie disawia anti entwu osuru besane awurade beye na nwadwuma beka ye ho wo Sida Worship Center na de din ne de wonam nyina no enya awurade yona frɛ ahomatufo iso 0553 Hallelujah. Yada onyankopon ase se ne den so ode yankwa ache yen. Ebremu de mame no mienu mompaye na yentu dwumade no enhye asafo esanse kwati nyankopon wa. Ya enye me no bompaye bretia mu. Yada wase ye kandifo ne echidifo. Makasa sida ayeyi entontom enkamfo enkawdin woni awaye. Ne ogusu a oye ne ne oba beye ye gya nwumre dwumade ehye wonsa wompaye se ma utumi o mosra ahoodin eni ye ni mukan okra bia o hwe ye ne a otie ye na dwumade so emo bibia o hwe ye ne otie enye nhira ne dai wo Yesu Kristo Nazareth ni mu ane ye bompaye agide fu nyanka se amen amen oh amen amen enre so erade ne ne di no ye yede anyam hye ema obama okum no ni moja edi be Bible say moja e kasa se na be moja na eso gogo tabe pono so asase ntimi ankwa na ne bie na no e kasa ya maye na yeda aban na chi yansu yetimi rem e ya dom ene ahumobro enti anwumre ene ye nkamo e moja na maye nso ya ade hye ene se ye kwa eni pe kwa ye nyina nso yetimi kobi eyado eni ehumobro me pacho bie wa no sa wo nkwa na teche mada wa bodwemu a na moje di umu afusane a unu se nya wo sika na yadom eni ehumobro eye Yesu Kristo ana wonya ne wo afi wo mu ya dai se wo wufuo Bible say ya sorry ye no ya sorry ti se wo krati asefo anwumre teche mada ya bodwemu na moje di umu afusane a ye hunu se yadom enye ye sika bie wa na fa seda ne ye ye ma ne o ma wo nkwa no yo dwen no o me enka mo me ne Awurade ase sene die ne myam na ye ne kase ma ne din so o sa ye anwumre se wutie ye awo wo ka mo tie wo dwuma mo se wo fie ene ye enka mo me ne Awurade ase ye sene die ne myam Jesus was Ogwa mausa yei Ogwa mausa nasi Ogwa mausa ayei Obiamawe Muma ya fanasi Monosa yei Yami ogwa mo Ogwa mausa yei Ogwa mausa nasi Ena nyumela Ogwa mausa Elume usa
Give me no
So yet on Tomo and in Yamina Yawadia, and one of what in Kunim Yamawamo on Okwafo, Yeshirawa Duminti. Amen. Amen. Praise the Lord. Maybe I will be a Yeshira did Yanikasia. Send you a Jana so a dem hano and why a day. Sabre Yura ya papa atrasi. General, Onyankopon Hutieni, Onyankopon Aqua. Awiye bremo odene nwosra asrano na wode na adom aguno so se onfa na asem kroje ayamfra mu onyame nkwaje asem ena awrade ede asoma na ko a eye hintasem a bible no menu mi no kenkan ne da bia nanso ya papa ma onyame asem so na adane foforo wasum esan se okuta mystery hallelujah amen na anumrei ya papa wa ha wo ye bishop wo ye odifo na awrade de ne ekire nso na osaya yaresafo awurade de ne esare awodo enipa pempem na nam no so anya nkwaje bebre ni wana emponka ye owuo na enne omoda so te ase obu aye shede tito no so na no na mami bi di adanse ye shede tito no so 2 years ento no se wanya 17 years akani mfie ho ote ase hallelujah we bible mu na bi si ye na ohempon a ohye egbo se awurade so oba bewu entu ansha ne nsamase nanso obompa ya awurade de mfishi ama akomakodu no mka no Izekaya etna ase a na ye papa difo awurade de ne ya adwuma se ya anwumre wudi ba bia akọ tena wafidie no ho odifo na tena ase nyame akọ na tena ase Ibrahim ya bako ya papa nchen edin ne Bishop Albert Sakikwapon papa enada yama wakọ aba ebe fidie iso Asofo Mejosu Eburu. God bless you, Bishop. Na see that our team ninya mo promote sen. Erade me ho ya pa. Me hwe mo ni mo kra me ti mo se erade mo buru ni na doye no asomo so. So na see that our hwefo ne see that our tiefo nyina me ma mo nyina adwo. Na me chia mo pi Nyankopon hira mo pi se mre bia mo sai mo mre ne mo adaje. Samone ye esom ewo sida hour so ewo Sumpa TV ene Sumpa Radio ena Facebook Nyankopon o nhiramo sabre die monfa mo phone na monfra obi na obi so mfra obi na mon ka chance sida hour don no adu
ebere a nyankopɔn nam na hoɔde ne tumi so ɛsoa ne mma efiri wɔn haw ne w'amanneɛm no ebere no adu hallelujah amen na memfa akonya nso na mo a mowɔ Facebook no so nyinaa memma mo nyinaa adwo ne YouTube ne nyinaa ɛnnɛ mo mahu sɛ Facebook no so so ayɛ hyehyɛ ɛwɔ Facebook no so na ɛnɛ mo nso so a ɛnɛ ne dan ɛde kan a ebi a wɔhwɛ yɛn na wotie wɔ Sompa TV anasɛ Sompa Radio yɛ ma wakɔ aba ɛna saa brɛ so Ayiko FM Kumase so ɛfa program no enti Nyankopɔn hyira mo so a mote yɛn ka ɛyɛ Sida Hour ɛna yɛde brɛ mo ɛfiri da dwoada ekosi ne fiada na anigye sɛm ne sɛ Nyankopɔn nam na hinta sɛm so ɛsa ne mayare papa ɛna wɔn a wɔ adwuma sɛm wɔ sika sɛm asofo no aso bi send me voice to free sunyane wɔse eba Sida Hour na adwuma sɛm ayɛ den ɔne yɛ bompai ɛne wanya adwuma na ɔsɛn ne voice note a odidi adanse yɛnti na Awurade soma yɛn fidi kɛsie so fi sɛ Yesu ba asase so sɛ yɛnya sakra yɛ adwene wie a na yɛgye asɛm papa ne dia yɛn akoma so adeɛ no so ɔyɛ ma yɛ enti baabi bia Yesu de asɛm papa ne ko pie yɛ bia nipa nya nkwagye nsɛm no wie a wɔsan nya ɔgyeɛ ne fa ho de ne adanse saa na Sida Hour dwumadie ne teɛ enti nyame asɛm no nya ba na ode yɛ adwuma na ɔne yɛ bɔ mpaeɛ ɛna manfo di adanse bebree no yare adanseɛ adwuma adanseɛ akwantu adanseɛ ebi ɛnɛ ne da de kan a wɔhwɛ ya ɛyɛ fa nsuo esi TV no so anaasɛ o radio n'anim na ode to yɛ ka nyame asɛm a yɛ bɔ mpaeɛ nyina na nyame tumi bɔ wuram enti me wie pɛ na me bɔ mpaeɛ gu so a deɛ wopɛ bi afa nsuo ne yɛ sɛ wo yare a nom bi ɛna obi hwɛ yɛn obi tie yɛn pains wo ti pains pa afa nsuo no bi se so ɛna nom obi nteme na wo de nom na hwɛ sɛ wo bɛda na sɛ wo na sɛ na mabu sɛm ti miɛnsa yi madu no na ɔsɛ wo bɛda na wo na no ɛbɛyɛ wo de ɛna ɔwɔ documents bi anso so a sɛ yɛ wo CV obi wɔ kora na ɔsɔfoɔ wohia sɛ wotie telephone call bi yɛ email wɔ email mu anasɛ wo Gmail wobɛtumi de ɛyɛ phone no ato o TV n'anim anasɛ o TV no so adeɛ esi kwan no nyame asɛm tumi ɛbɛyɛ furo obi hwɛ obi tie me ebi a oba bi wu unua bi wu uku bi wu ɔno o gyenfa ne photo to TV no so ana radio na program no kɔso no Awurade tumi ne na ya de sɛ tumi ne ɔgye tumi no ɛbɛka no obi hwɛ yɛ obi tie ɔsɛ ne ba awura dubɔne mu bronsam afa no mum bronsam afa no mum fa no photo to TV n'anim sɛ ebi a ɔba ukuru yire bronsam de ne yɛ adwuma bronsam afa no mum baabi a duro no hia nyame wɔ sra sɛ nyame ɛde ne nsa ɛbɛka no yɛnkɔ ɛyɛ yɛ friends Facebook no ne YouTube so na ɔmo nso so a ɔmo ne yɛ som no yɛ ma wɔn akwaba angel sɔfo Thomas Abanase ma ɔmo akwaba na ebe dwumadie no so ne nanu be Bishop Awurade Nyankopɔn hyira Facebook na ne ano ayɛ den papa ɔmo bodi no nkɔsa Dora Yaboa Mavis Opoku Inshiraba ɛwɔ so Salome Boache Edith enso so Abanasafo Linda enso ɛwɔ so Catherine Ekpe Prong ɛwɔ so Patrick Osei Akoto Foko Steven Lydia Akanwe Upon David, Mavis Amponsa, Juma Ezekiel, and Georgina Ayambere. Medebema Sofu Yimano. So na Majua Safu Kantanka, also Eshe Frebruchimamu, Abana Safu and Social Foko, Stephen Eshayan, Agnes Nyame Eshayan, Stephen Adoko Eshayan, Christiana Gelmensa Eshayan, Salome Boache Eshayan, Mary de Rose Eshayan, Madison Sunday Jr. Ononso Eshayan. Papa Mizumi Bora YouTube wa ene YouTube onso ayeshe papa Joseph Ofe ene yesom Crazy Dazi ene yesom Anthony Opoku jinaso Buampon Yaw enso ejinaso Halidu Musa ejinaso Zinabu Amadu ejinaso Pepra TV enso ene yesom ena Inshiraba enso ene yesom o UTV no so Asare George enso abeka hu sesia
YouTube no omo ne gyina so Elson Bishop na anwumre Mame Yamo ejina so Matilda Ajemamo ejina so boss lady mu nyina ejina Betson so Osei omo jina so Facebook no so ayese na ya weche sabre dia mon like page no na monya dan mon share o group bia fatum that's right o the group bia so wo bia ya kan se o phone no so fatum na monya de mon fa mo comments so nya dan emra na obeye nhira osofoti onya Yesu ko no o de asem bi jai that's right ose yen ko wiasa fa na nyina ko ka asem pa ne nkire abode nyina eye great commission na ye obi bia na Nyankopon hwe wo enti wo so sabre yi ena wo so wanya akwanya wo so ko ka wa asem no enti wo hwe link no na obi so tie nyame asem no na wo so okoka asem no pa God bless ba me fa sa akwanya so na me na eye azuka bema eye obo fan da de fan one na pamfo omo boy adwuma wo MCR no enya senketo ase se ye hunu se insuo nem inframa ne nuama no TV no eye mfidie enti mo fa nche ye todo obi se onya eye general disease enti no we ne ye fan se eko general phenomena eko baby bia hallelujah amen enti omo bo mo modern pa chinchim fidie no ne nuama ma ye ye hwe papa one ekoba no mo ewo ekoba so na when biom David mo de omo enkran David ne your friend saying systematic mo Alex mo ewo enkran mo so boy chido Nyankopon ehira we de Kevin ono so yata omo de omo we kire ya omo bo djuma dende nyame nhira omo mo so djuma di amobo e de boa se Nyankopon asafo no Nyankopon djuma no ebekoso na senior asomafo Paul kache kurutu asafo ose muntintim na munhihim koso wo soma djuma no na yenim se ye bre enye kwada mo a mre bia mo se mo mre na mo di tie sida awa mo di tie nyame asem ahodo na mo bompa ye enye okwada hallelujah sabre de faufon no de obetima ya aboa wadanfo no nua se ne be ya afi Ghana afi no kwawie ye se ya ohaw no doso accident ne petuwo no doso enti ye kwanya wanya se ye nyina etie nyame asem wi a ne ye gira so abompaye na nyame nam sayo so obonefo ne hihye ye bia no na ya se no we se o kan twere sem no Yakubu nwoma no matina yimu so se ye ne ye nse bronsam kwan na obedwane ayeden eti wansi no kwan a o nyane obeba be haw eti fafo no for obi no be some friend ka chele sofo na nyame somafo na o ka na asem se one sida team ni nyina ba eye sumpa sumpa radio ne sumpa TV no wabedu one ni team ni nyina wo fie ha se enne nyame be fa won so na won so wanya dance na wanya tie na wani so ayeden aba ho so osofo mame fasa enkabo tewu bom se eye October edition boso mi bia no yeyi nafua mieno na adidi djuma na ni nyina ne se yehunu se bronsam ye nneema ni bebia oba asase we so ode hye bere bai anso se ye wa asase a betra so ye wonneema esesa ni pa hye bere ebi ye yade osofo ubu ho a ene se yade ha no ama na djuma sem na pomode nyina efre ne nsa eno na ema ye hyehye program obi so hwe ye otie ye ebusua bi a yabewo na atumu no eye busua kontonchi a osofo wan hwe ya obewu ntem wunni obre so aba senia Peter kan se moma ye nyimu firi nema busua kontonchi no me busua enti se wanye edwuma na osofo wan hwe ye de nyame aka fa ho no enani paso gi ni pankwa firi won sem ni pa de nwema gugugugu amanfo fie ni amanfo nwuma mu etubiedu saibi eno ena yese bosom ne bewa etoda be yam paibo kakara na ofre chire ne benche na oba ubenya bebe kama ada enti e bia September edition went mama bia October edition date ya 24th ne 25th efiada
ene memene da na osofo anu beye hye o Yes. anu beye hye na ohwa bia ofiri baabi na oba wo se bia obu okọ baabi o se baabi bia se bi obe siesie no baabi bia wo hwurum ne nuama baabi bia ye kama obu okọ a se bi baabi bia obe siesie no ho anaso obe gu nsuo no etoda odwendwere saa nuama no ho sida ho oba obenya baabi kama ye ho yie o pese sebi obeda so no fieti se de wakọ mountains no obetwa 2 days no wo ho a obenya baabi ada obenya nsuo adwade baabi bia obesiesie ho nyina kama ye wo maade ne ye wo mmade eno so ne Ghana for ye mra ba kwa ye diso pa eno so de ye diso kese papa se oba mo enti wezo so de ye wo mema de na ye wo ema de enti bebe bia kama enti oba obenya baabi a ye den asiesie ho o peso so se ye hotel reservation bi mawa ye wo nearby hotels a eni asore bia ho no enwa kora ho so ye kama enti ubetime aba program no bi 24th ne 25th and 25th October na nyakopo shira osofo mo ba bie no mo ba October edition no mo akasa September edition no mo akasa hu se na no hye na nyame ye adwuma kọ na nim enti be no so ano ba hye pa amen nyakopo shira sabre die edumra yetie nyankopon asem enti fa wo twerɛdua meka aye wo pen na wafa wo ngoma na ye ka twerɛsem no bi wo ho a wa twerɛ to ho na etoda wo nso so wanya bere na wo nso so watimi aye den ahwehwɛ mu kakra na atimi aboa bosome bia wo nsemfo a mepagya na yetimi ka ho asem na bosome wei de na meka kyerɛ ahwɛfo na etiefo nyina ne sɛ onipa bia no obebu akonta ya wa akonta ye bebu akyerɛ onyankopɔn hallelujah amen enti na wo bosome nyina ye kasafa akonta ye bu akyerɛ otumfo nyankopɔn na akonta na ye bebu akyerɛ otumfo nyankopɔn no obi bia bebu ne de akwada bebu ne de panyi bebu ne de obi bia bebu na akonta akyerɛ obi bia oyɛ de ote asase so a osom nyankopɔn sɛ osom nyankopɔn wo onsom nyankopɔn wo obi bia bebu na konta sɛnia ne nyuma esete na konta no asase we woni wura asase we na yete so no asase no woni wura ni wura de obo asase de obo emunuoma nyina saa nipa no upo wumpo nipa bi ote so ukutetumi obebu akonta akire onyankopon hallelujah amen enti ye ka akontabuo ho asem na baabi bia yedru eye nipa ye de dibia bi ahye won ensa MCR ya mie twere sem no ya nko twere sem no mo ene ewo Matthew chapter 25 from verse 14 up to 30 na ewa enti no yebetie tiawa na Yesu Kristo na ebube na Yesu nsama o kan nyina ne se ose obi sikani bi na etu kwan ena ofre na paafo na omobae ena ode talent ema won Sumpa FM obi bia talent man oma obi talent no mako num oma obi talent mienu ena oma obi talent no baako na otu kwakoe na obae no ose obi bia mebu akonta emfa ema no na akontabuo no no ehun de siye said de wan fa ne talent na anya adwuma no de siye nyina ne se onyankopon je ne talent ne fire ne nsem na de toso miene ne se
oyeden Asade no tu oja ama ne hunu mu enti na ye bo bibia kokose obibia ni mra no ho so se umpo akontabu bi yes homa yes kwasem anyame hira wo pa wa asem sonko a enra de ba na nso o san timu biom di amaye ye fa asem no na ye di so na minim se be ye hira e di amaye nyina awrade nyankopon nya okese na onom nwosra da obetimi di asem se amaye da nyame hira general bishop awrade nya okese pa amen asem kese ade adom ye eja yemkwa yenim hallelujah amen enti sa ensemo a ye kan osofo eye nipa pi eni nyama wo mo so wo ho se onipa bi a wo de shabere bai that's right o ba asase so nyakopon bo se wo ba be ye president o ba be ye ohene o ba be ye osofo ye di dwumadie kase bi ba be hye wonsa that's right na eno ena ema o shebere o de ba asase we no so no shebere no timi eden ebem enti osofo mo wa ani no ohu akora ketu ampo a otimeka sa akora we daache obe ni pakase de o wa ani hye obi otimeka sa ensuruma bi eden e wo mo maso ye wo monfo mo hwe o nsem na waka de wo ni mu achiro yeah na ye bisasa adenti na nipa bi ehebere na omo de ba asase so hebere na timi timuye ma de omo pesa mbeye na asase so nyina timi ba na nipa bi so de omo nua ma omo bedi na asase so no entimi amoa wo na ni nyina ne se nipa bebre nim se adwuma bi a ye de ahye ne nsa no osofo obebu ho akonta kwasem bebre nim sa akontabuo no ho asem eno na bosomi we metwe wadwene si so se wo yo sofo ni papi na wo ho anyankopon de ne nwosra na aso wo so enti nwosra na nyankopon de aso wo so no obebu nwosra no akonta that's right adoma chedie na nyankopon de ama no ni papi na pesa adom no wanya enti wo sofo nyankopon de adom na ama wo na o kan kwaje sema ni patimi sachera osofo o sha ejina o kan ebemu nyame fa oso sayade no osofo opewu mpewu obebu ho akonta sa so na obi a wo hwame a wotie me a ye de di bia ama wo di biara obebu ho akonta yes na otwe yedro ehemfo so ewie pe yebekọ yan asofo so edro ehemfo so asofo ohene bi wo ha ofi se kuro no ono na eye ne dia na e dia ma no asofo oba asase so no na awurade nhyichi yemu ne se oba be ye ohene na David ti esere so eno nyankopon soma ne diifo Samuel se wonko Jesse fie na onko sra ne ba no mu baako na onsi ne de ben ehene na Saul ekwa akope opapa frumu ayera na onyankopon kasa kire odifo Samuel se abrantie Saul na wa ba no oyo ohene enti onsra no mu enti na wo hweme na hima otie me osofo a wo hweme president minister MP etoda hwe kwan a omanfo fa so moto abama wo na wo susu se umpo obetimi ayeden aweni okọ oyese okọ akotra ya hwe so won se omanfo ya to abanama na kire se eye shebra ode bai okay enti ena yeka leaders akonta ombebu akire nipa enti se obebu akonta ade a e wo se ade bi e de ahya wonsa no e wo se uye ni yie enti enora ne ye bobo hemfo a eya munnim se corona ye de ama wo no ombebu kuro no ho atan akire nyankopon na ena me pese ye ka ohene bi ho asem ene ohemba mo bebre mo atene ne ho asem pi eye ohene Sumpa FM ene ohema Jezebel
na yebekan 1 Kings chapter 21 from verse 1 to 29 ewayi enti osofu yimo kan ententem do babia na amount odiesi ho enti ahwefo ne etiefo yenhwe ohene a nyankopon amakwan amayede nesi Israel busuaku no nyina so he na yehwe se ohene ne ni yo obeye oye na akontabuo no ba ya na se ama obi adwe ne se oh ni wu achi ena akonta bi beba ena oh mi wu anasa akatua no obebu awasase so na obenya akonta no so no obenya so aba ate edi enti ye papa won sabeka ye bone a won sabeka enti yentie de atweresem no ka na Yezri ni Nabot obobeturo bi Yezri wo Samaria hene Ahab ahemfie ho na Ahab ka che Nabot se fa obobeturo no mame na memfa menye fan turo efiri se eben me fie ho na mema obobeturo a eyesne no ahya namu ana se opa mema wo eho sika na Nabot ka kire Ahab se Awurade ema yim parliament se me de ma agyanom awunyade bema wo ena Ahab ko ni fie a wakum nanim na waboto Yezri ni Nabot asem a waka kire no nti se waka kire no se memfa ma agyanom awunyade me ma wo na odane mpa so dane nani na wanidi na na yebe Jezebel ba ne nchen bebisa no se ade na honhom aboto se na wonidi yi na obua se efri se meni Yezri ni Nabot kasai na mese no se fa obobetuo ne mame agisika ana nso se opa memma wo bebetuo ahya na mu no se memfa me bobetuo no memma wo ana na yebe Jezebel ka che no se anya wo na wodi Israel so solidity na ma abonto yam na me de Yezri ni Nabot bobetuo no ebema wo ana wode Ahab fie di twetwe nwoma na wode ne nso ano ade yesoso ano na osoma ma wode nwoma no koma mpanifo ne adehia wo ne kuru a wone Nabot mu no na wotwere nwoma no mu se mompai ma oni muada na momfa Nabot entra nkrofo ne ti na momfa marima baanu a woye mahuhufo enya nanim na woni adanse ntia no se wadome wonyankopon ne wohene na momfa ne mfiri enkosi no abo ma no mu enkosi na abo ma no kuro no emufo empanifo adehia wote ne kuro no eye sede Jezebel ekra won no sede wotwere nwoma no a wode koma won no emu opai se onimu ada na wode Nabot nkrofo ne ti na marima mahufo mu baba betena nanim na marima mahufo ne di adanse tia Nabot oman nanim se Nabot adome onyankopon ne ohene na woyi no firi ho ekokro no akikosi abo ma no wi ana osoma ma okọ Jezebel nchen se wasi Nabot abo na wawu na Jezebel te se wasi Nabot abo na wawu no Jezebel ka kira Ahab se sole kofa Yezri ni Nabot bobetuo a ompese ode ma wogi sika no edi so efiri se Nabot entiase bio na wawu na ba sa Ahab te se Nabot wawu no Ahab sole se wo sanako Yezri ni Nabot bobetuo no makofa edi so ana Awurade asem eba tips ni Elia nchen se sole sane ko hia Israel ne Ahab a wo Samaria no hwe o Nabot bobetuo a wasanka eho se okofa edi so no mu na kache no se Awurade sie nie wodi ewu na wafa obi ade edi so na kache no se Awurade sie nie fa kwa akraman tafre Nabot moja no eho na akraman tafre wonso moja na Ahab kache Elia se wahume metamfo na wose mahu efiri se waton ho aye de ye Awurade ani so bone hwe me de bone beba wo so mepra wako na matwa babelima o Israel mu akọ na wode hia atwene na meye ofie se Nebat ba Yeroboam fie ni Ahiaba ba Safie huru a wahuru mebo na wama Israel ye bone nti na Jezebel nso Awurade kan ne ho asem se akrama ba wi Jezebel nam Yezri fasuo ho Ahab fie a obewu kuro mu no akrama na ba wi ne nam na de obewu nru mu no wiem no ma ene bedi ne nam asa ho fasi ha hallelujah amen ahwefo ne atiefo di bia ye de be ma asofo obebu ho akonta jumadie bia odi bia no be di tumi bia ye de ama de odi tumi ne be die obenya ho asotwe adoma chedie bia wosre bia Awurade nam ne dom so de ama wo ade bia anya wo de na ye de ama asofo ye sempanyufo bube ose ye de jawa ye de asoawo enti se ye di kuro hye wonsa
yɛde ɔman bi hyɛ wɔn nsa nti nipa bi a yɛde dibia ma wɔ yɛsɛ abusua no sɛ wo na hwɛ abusua no so yɛyɛ wo family head na wadwene sɛ tumi na nko a wɔn nsa bɛka no ɛno na wodwene ho na wonwene sɛ deɛ dwumadie na yɛde ama me no mebu ho akonta na akonta bia wubu bia no sɔfo sɛ wammɔ ka onya mfa so enti nipa bebere ahyɛ ase ɛbɔ ɛka ɔsɔfo Gislini ɛyɛ onyankopɔn akoa Nabot ne bo beturo na asase ɔsɔfo ɛnɛ deɛ na hema bi yɛ deɛ na hemfo bi yɛ asase ne deɛ wobɛgye atɔn ohiani na agyapadeɛ no wobɛgye afre ne nsɛm o atankyia no wobɛbu adamudeɛ no wobɛgye na kyerɛ asɛm no deɛ na wonsa bɛka onyankopɔn te soro ɔsɔfoɔ ɔsɛ n'ani kɔ deɛ bɛn wiase nyinaa enti deɛ nipa bi a woyɛ biara meetings bi a woyɛ wo ne watena nkonya ɛyɛ meetings asɔfoɔ bi yɛ ne nyinaa onyankopɔn hwɛ sɛ yɛ papa gye tom sɛ onyankopɔn akontabuo papa bi ba wo so na wobɛnya so mfasoɔ na yɛ bɔne a ɔsɔfoɔ nipa na wodi di ne deɛ ɛnɛ wo na wokuta tumi na wodi di no na wo nso so fa hyɛ wo ti mu sɛ deɛ wotua ka ma no buru nipa adwen ne nipa nte aseɛ so no ɔde ka kɛseɛ na akatua kɛseɛ na ankasa no ɛbɛba ɔsɔfo ɛno ne ɔhaw bebree a ɛtoto nipa ɛwɔ yɛ generation yi a yɛde hyɛ bronsam yɛde hyɛ nipa kwan ahemfo binom ɛde nipa bi fa so nkuro a yɛde agya wɔn ɛnɛ yɛ nkuro bebree adane dwaman kuro yɛ kuro bebree kuro no ɛsɛe ɔsɔfo sɛ ɛhene no ɛhemfo no bi bɔ mo ho mmɔden ayɛ te sɛ sɔfodie ebi bɔ mo ho mmɔden sɛ Kristo asafo bɛkɔ so ebi so adwene ɔde aba mu yɛ mfasoɔ ne sika ne kalabule ɛsɛe no ɔsɔfo tete no nkuro mmana wɔ hɔ na mmeranteɛ ne baba wobɛtumi di nsɛ hunu ɛnɛ nipa wu a yɛnhwɛ efunu yɛtemi fa funu no na funu na firi yɛfrɛ nsɛ na yɛaso afunu no ne yɛde ne nam na yɛtete aduane ɛma no na yɛakyew abusua no ɔhe na wɔ kurom no akyew abusua panyi dadua yɛama wɔtwitwa yɛama wɔayi musuo ɔsɔfoɔ bi a te kurom ntimi nya saa deɛ no ɛnɛ deɛ na ɛkɔ soɔ wɔ kuro ahodoɔ mu deɛ na ɛkɔ soɔ ɛnɛ nsase nsɛm amafo Japan Nabot deɛ Nabot ɛto Nabot no ɛnɛ ɛtotototo amanfo ɔsɔfo nipa bebree ahyia wɔn kwan hyia wu a ɛyɛ na Japan na nipa afa kwan bɔne so agye afiri ne nsɛm ɛko no ɛnam tumi bi a onyankopɔn ɛnam ne dom so de adom bi enti meka sɛ ɛna asɔfo edi nipa ewu ɛna hemfo binom edi nipa ewu asɔfo no mu binom edi nipa ewu ɛhema no mu bi edi nipa bi ewu ɔmo te sɛ Jezebel ɛne ne kunu Ahaba ɔmo so yɛ ɔhene aso nyame te soro no deɛ na nyame kan ya ɔnam nipa na japadeɛ no so no na nyame no soro asoma sɛ yɛnkɔ ka kyɛ nyame di ɔka kyɛ nyame difoɔ sɛ ɔkɔtoa no wɔ ɔne kuro no asase no so na ɔnkɔ ka asɛm nkyerɛ no ɔsɔfo ɛnnɛ wokɔka no korakora wo suro woahwɛ a nipa kora bɛku ho ato atwene Jesus deɛ na ɛto Ahab onyankopɔn sɛ kwan a wode Nabot fa asoɔ no wɔ so bɛfa saa kwan no na ɛnyɛ wo nko a woyɛ mo ma nyinaa soso bɛwu Ahab ma nyinaa wuyɛ enti Ahab wuyɛ ne ma nyinaa wu tɔfowuo Ahab nankasa wu tɔfowuo ne yere Jezebel na nahema soso ewu tɔfowuo a akrama wie ne nam a yɛanya ne nipadua ande da no enti metu ehemfo binom ne hema no mu bifo sɛ kuro bi a yɛde ahyɛ wo sɛ tumi na yɛde ama no ɛnyɛ Awurade a ka wɔn nsa nka da ɛyɛ Awurade ɛna ama saa tumi no abedi wɔn nsa yɛnhwɛ twerɛ sɛm yi yɛnka ne Isaiah 10 verse 1 to 4 yɛnka Ezekiel chapter 34 2 to 3 na yɛntie deɛ Nyankopɔn ɔka fa
obi bi a yɛde dibia bi ahyɛ wɔn nsa na wanhwɛ so yie ɔhaw ɛbɛba wo so. Isaiah chapter 10 verse 1 to 2. Ɔse wɔnnue wɔn a wɔhyehyɛ ahyɛdeɛ huhuo ne atwerɛfoɔ a ɔtwerɛ nhyɛsoɔ ahyɛdeɛ sɛ ɔbɛdane ahiafoɔ afiri atɛntenene ho na wɔteɛ me man mu mmɔborɔfoɔ atamuo na akunafoɔ adane wɔn asadeɛ na wɔfom wusia afa. Amen. Tieni yo ene okunani bi su ene nwumere oni ni kunu abobra ene ni kunu na wu no abusua panyi bi otifie ho ye frɛ ne nana no hon kwan ode oba kunani ne efa so tie de bible no ka osi due so oba kunani ene wusia bi ene nipa bi ohene bi ehu ohema bi ehu sɛ oni sika ode ne sa wura nanum ehu sɛ oni se enti yenyi na japade ne mfiri ne nsem bia ni na chi oni bema bia ɔse due ɔse tie bible no na ɛka papa 3 no wɔsɛ mobɛyɛ dɛn asotwe da no ɔse wobɛyɛ dɛn asotwe da ne ɔsɛe a ɛfiri akyirikyiri ba wo enti na ɛna ɔsɔfoɔ nipa bebree ɛna wɔ na ahenni ne ntim de bia bi a Nyankopɔn de adom nipa bi enumonyama nyame de ahyɛ nipa bi no ɔsɔfoɔ akɔ awieyɛ no na akɔyɛ basa na de hyehyɛ obi ɛna obi na ayɛ ne saa Nyankopɔn no yɛ de bɛn wɔsɛ ho nkyɛn na mobɛdwane akɔgye mmoa ho nkyɛn na wo ɔhene ɔhema no wobɛdwane akɔgye mmoa wɔsɛ na ɛhe na mobɛgya ahodeɛ no agyapadeɛ na wogyeɛ wodi nyansa so gyeɛ na ɔsɔfo obi kɔkɔfuo nyinaa obi agye o ɔhene bi agye abusuapanyi bi agye ɔhema bi agye ɛnɛ ɔbɛkunani bi so ɛnɛ nwusia bi ɛnɛ ɔmo bobɔ adwaman ɔmo adane adwaman na ɔmo bɔ ne nyinaa ne sɛ ɔsɔfo ɔpapa agyapadeɛ no yɛagye afi ne nsɛm te sɛ na Nabot ne papa mu awunya deɛ no yɛagye firi wɔn nsɛm enti meba sɛ meba bɛbɔ wo kɔkɔ wo a wohwɛ me yɛmmerɛ no aso yɛba sɛ ba bɛbɔ wo kɔkɔ yɛnhwɛ Jezebel ɔhema awieɛ yɛnhwɛ ɔhene na awieɛ yɛnhwɛ ɔhene mma awieɛ na deɛ obi kɔyɛ ɔyɛ no ɔhawo adubra yɛnsan hwɛ Ezekiel chapter 34 verse 2 to 3 no ɔso onipa ba hyɛnkom ti a Israel nwanhwɛfoɔ ɔsɔfoɔ yɛsoso yɛasɛm na Nyankopɔn ka no enti ɔsɔfoɔ bi a wohwɛ me a wotie me obi bi a yɛde dibia bi ama sɛ ɔsɔfoɔ sɛ yɛ ɔhene ɔhema tie Nyame asɛm sɛ hyɛnkom na ka kyerɛ wɔn sɛ nwanhwɛfoɔ no sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie munue ɔso yɛnue Israel nwanhwɛfoɔ a wɔyɛ ne wɔn ho no enye nwan na nwanhwɛfoɔ yɛn modi sradeɛ no na mufura nwan no ho nwi deɛ wadɔre no mokum no na nwankuo ne deɛ monyɛn wɔn hallelujah amen asɔfo yɛ de besia asɔfo ne we sradeɛ enje asɔfo sɛ meka kyerɛ mo sɛ wiki no yɛde ne na mehemfo no na yɛbɛba asɔfoɔ no so yɛwie a na yɛaba asɔ no mpanyimfoɔ so na yɛaba sikafoɔ a ɔmo so wɔ ɔman no asɔfoɔ nti nipa bebree enu time wɔbɛwu no wawu na yɛsɛ boronsa bi na aku no boronsam wɔ hɔ naso Nyankopɔn no ɔso ɔyɛ awerɛto Nyankopɔn ɛnɛ Nyame totɔ nipa bi so werɛ ɔsɔfo yɛ nipa bi di ɔman yi fa so yɛhwɛ sɛ nipa si bu nipa fa so nipa adwene nyinaa yɛ agyapadeɛ sika enti saa na yɛ nananom bɛyɛ ɔyɛ a ka yɛbɛto asase wei yɛayɛ de awura Nyame asɔle fie yɛnwene sɛ Nyame ahennie no ɛbɛkɔ so sɛ na Matthew chapter 6 verse 33 no sɛ yɛhwɛ ɔsoro ahennie ne tere ne kane na afei deɛ aka nyina sɛ yɛhwehwɛ ahonyadeɛ kane yɛhwehwɛ agyapadeɛ kane Nyame nhyira amen na Nyame nyɛ ɔkɛse ɛnɛ me ba sɛ obi bi a yɛde dibia bi ama obi a dwene nsɛm ya mede ba no ho yie nyabote na wankasa kenkan mu yie na fa toto dibia na yɛde ama wo no dwuma a wodi die ɛyɛ wodi no papa kwan so de a ɔsoro ɛbɛhyira wo na wode wa wo pɛ ɛna ne adifudie pɛ ne sɛ ne bɛyɛ a wobɛnya wo ho ɛna ɔde hwɛ kuro no so wodi bu ɔman ne de a
ɛneɛ fa hyɛ wo tim sɛ ɛneɛ bɔne butu wo kwan ano bɔne butu deɛ bɛn woporo na no twɛn wo na ɛbɛtwɛn wo ɛbɛto wo awia ketee ɔsɛ ɔbɛma asum adu awia ketee na wobɛkyenkyene ahwehwɛ deɛ bɛn akwankyerɛfoɔ nso wonya ɛnɛ nyame asɛm a ɛna mede berɛ ahwɛfoɔ na ɛtiefoɔ no enti ma wura mfi sɛ yɛwɔ bosome a yɛkasa fa akontabuo mu sɛ onipa bia de nyame de ama wo bia ɔsɔfo amafo kora nim sɛ nipadua nyame de ama okra bɛbu ho akonta ɛno so yɛbɛba so onipadua no deɛ ɔde nipadua no yɛ bia ne nyina wɔtwerɛ sɛm no akopɔ so bɛbu ho akonta nyame nhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛse wɔ yesu de mu amen ebia ne da di kan wɔtie me na wonya afa awurade yesu kristo sɛ wɔawurade na okra agye nko a ɛnɛ yɛ nkwagye dama wo ɔse akoma ne yɛde gyidie na no ne yɛde pae mu yɛde kɔnkwagye mu ɛnɛ woma w'ani pa ho so sɛ wopagya wo nsa ma awurade a awurade sɛ ɔbɛgyew nyame nhyira wo sɛ wasɛ wo mmara wodi tie yɛ amen saa berɛ deɛ yɛbɛbɔ mpaeɛ na yɛmmerɛ no asoɛ ne mpaebɔ no deɛ yɛketewa bi yɛbɔ mpaeɛ nyame asɛm ba yɛgyina so de bɔ mpaeɛ na ɛnɛ mpaeɛ mepɛ sɛ yɛbɔ nyinaa yɛ ɔsɔfo nneɔma a ɛtotototo nipa nneɔma a ɛtotototototo nipa alleluia yɛbɛsrɛ sɛ nneɔma a ɔboanefoɔ no hyehyɛ a ɛtoto nipa na awurade mma bi nyɛ dɛn ɛnto awurade ma ne ntoto mma awurade ɛbɛhu mmɔbɔ ɔse nsɛm no a wanya ateɛ no nti wanya afi ka sɛ awurade yesu ɛnɛ nnwumere w'asɛm aba awurade boa me na mentimi mfa w'asɛm no nyɛ adwuma awurade ma me wie koduro honhom wɔ yesu dem bie wa no na bɔ mpaeɛ sɛ awurade wie ko na ɛbɔ mpaeɛ awurade ntom wie koduro honhom awurade ntom wie koduro awurade ntom wie koduro wie koduro in the name of Jesus. Empire edik etosu mienu a yebo nneoma etoto nipa ka se awurade yesu wasem se yemfa ya kwanhye wonsa na wo na wo beye ohaw ne amane etoto nipa yade eka amaninya esan musuo accident petuwo awurade manem pareme ma empare me kuno empare me yere empare me djuma yefo empare won wo yesu demo ye wa no se awurade manem pare wa bushia empare wa djuma yefo adebon ya tutu yaba esare musuo ye wa no bon pa se awurade manem pare o pray among pray of Jesus. Shout, I break out 2 times. I break out. More Facebook no so nyina mon type 2 times. I break out. Ye bomb by yourself for Matthew chapter 7 verse number 7. Nyankopon say ye ne ye misa. And you say when Messiah resa on farm when Messiah Juma na on farm when Messiah wakoma so ade also onim de hia wo anso je se wo bisa. And empire edru so wo hwe ye say o tie yen
ɛwɔ Europe sɛ ɔwɔ Asia ɔwɔ America baabi a wotie bia wɔn nkran ne potem hɔ nyinaa Kumasi ne potem Sɛwi ne potem ɔwɔ baabi te sɛ Bono ne half ne potem ɔwɔ Sirem ne potem na ɔhwɛ ya wotie yɛn ɔwɔ Takra ne potem nyinaa na wotie yɛn yɛ bompa yɛ ɔwɔ Eastern region kɔkɔ ne potem yɛ de yakoma so de obo ha oyare wo sɛ Awurade sameyadeɛ ɔbɔnefo na fa wo baby no mu sɛ Awurade gyeme ba no ma me Jennifer bɔnefo no nsɛm ɔsɔfo bu ɔsoso da yɛ bɔne no sɛ wɔntwitwa mu a da yɛ no sɛe waade ɛde wo kɔ wuo mu obi hwɛ me obi tie me watɔ bɔne bi mu wansrɛ Awurade ama Awurade anye wo mfiri saa bɔne no ma ɔsɛ akɔ no ne nyinsɛn a nyinsɛn deɛ bɛn bɔne na bɔne no nyini ewie nyina ewuo enti ka sɛ Awurade me haw nie mama nie Awurade gyeme ba no Awurade gyeme adwuma no gyeme kuro no gyeme seya hia yaresa me hia ba Awurade fa dome hia kuro bɔne hyɛ soɔ Awurade gyeme firi bɔne no seya Awurade fa onsa kame ba no adwuma sɛm menkrata sam ewo bi man so obi kuro so me ba no me yiri no me kuro no say ya be one na boy be one open your mouth for pray be one na boy Awurade kai Awurade jo Awurade wo say of Jesus. Shout amen 3 times. Amen. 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 Afe peja wonsuo na me na mo mpae. O documents bia. Obi a wa peja wonsuo. Me hwanya me etumi se mbowura nsuo bia mo. Nsuo na ne Yesu moja. Nsuo bia na ne Yesu moja. Ena ne miracle water. Ena ne healing water. Odi nsuo be ye biara. Adanse mra me frɛ. Adanse eto documents bia so. Wo Yesu demo. Afe me do ofio nyina hye Yesu mojam me do odan na wo mu nyina hye Awurade nsa Awurade hwe wo so a ho ma asem me frɛ adanse ma wo Yesu demo amen Amen. wa wo hwe me a wo tie me wo hwe wo TV n'anima ye na mesene ye miensa na wo ho me frɛ fidie so no me de 1 hour AC wo 10 to 11 wo waso da ye boni bi wo pese me no bo ho pae obi hwe me obi tie me wadwuma sem bi nneoma nkoyie obetimi afrɛ me na obɛbɔ mpae nyame ya adom na Yesu ama ɔkyena ebehia na ɔkyena ebebie lines na tum na ɔso watimi aba dwumadie na so bi na numbers ni 0557 0557 000 967 967 0557 0557 000 967 967 0557 0557 30
30 90 80 0557 0557 30 90 80 Number 0553 0553 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 89 89 so anahwa Sumpa TV kwaso atie Sumpa Radio ye free so ya asofo fofo di echi o maso de nyame asem ba kwaso anahwa neti na obeye nhira yesu ama o china same time ye be hia bye bye